ekosi 31st October. Lemfa say tawachi promo yenyi mumu yeda so gina mochi I into so send this can be bro $50, £50, €50 so Lemfa say obecho 1% cashback. What send the next can so abeto account into the obey ni call Google Play Store, iOS, neko download the Lemfi. And our first time I use promo code with Polino, POLEENO. Neka is a Lemfi there. You be surprised so all the time. Now send this car Ecofia. Within minutes na edru ebusuafo enchen. Lemfi so betimi asend this car akọ ebusuafo enchen abra eni kwan se uloadu Lemfi wallet no. Ubetimi asend it straight from your bank na ode eko ebusuafo and I say adofo enchen. Into download the Lemfi, Nekai say, Tawachi promo no, it does ginem from now to 31st of October. 1% send this car, they did the home. Umpewe, now pede. Yewayem, and da a Komfo College, name my me a yeno, a chassis, and a Friday or Saturday, Sunday, Nabibia Gusua, Elco. Internet, ye buyer, a busuya ever chere niama. Berma and a year form no kunani betre niama I was here this CC a year home into omodiba ebetre ebetre busua for the betre nananom into nananom so emoma kwa ba eje niama no ofel so na Komfo College ne namfo no wadwuma na se colleagues omodwuma ne be supporting Zach GH eba be support na Yeboah Osoode and Nana di amono omunyina ba be supporting colleague ema one busuafo eje niama ne kama pa enti yense membe se yekọ na yenkohwe hawa omusi presenting niama no oba obeda niama ne di no sani amamre ni amane asitie no ekwa fa so presenting niama no yesua ade bebre e different to show background yen de eguso a preparation ekoso anyambo a ochina ye de abrewa ebeto mpam na ebusua ne adofo aba behwe nani achi ti yense memre no ha eye polino multimedia yenko ne yenkohwe hawa omusi ede niama no che na hwe Osoode ene nanafori ene omaka adowa ni kita omusawo eye ye che niama na sene na efe na esanso areho yenko ne yenkohwe ekwan amofa so a omode niama no eba ya obekire ochina Saturday eye no eba so kwasiada eguso a ebeto so ewo Santase Ampatia yenko na yenkohwe hawa niama no esi ekoye nemo before se ebeko no o send sika e de abebusu for Ghana you should Lemfi never send sika cashback Lemfi na be ma promo code sunya Polino Sunday Lemfi behwe so no wada so yenko ne yenkohwe hawa adwade no se ne amamre sika ne kana adwade omode ebekire eye abusua yenko ne yenkohwe Madama, and Penisa one will pin a cheek, and son will come to any dear class, Madame Medas.
mind that one. That's it. But I Baby, I'm free. That's my madam. I'm for my pacho. What is this? I'm more for that Sunday. Sunday, I'm so down. Maybe I need a problem. And I have no problem. Maybe about if you are near Pamo, we saw you know, best if you actually, and I'm more. The batch of Apuno, why, yes, That's it. Madam, I'm penny say a time 1 year. That is 1 year in a year. Enti Musha say a banner. Now a mamma and a man, say, I'm feared, dear ma. Now ye boo your winning tia. Timada Roma, whom we are hanging Maria. Now the breach can see a boy, a mammy pokia. And no, and a new canoe, a bushia, or move free, a Santia Chunga and Sane, a Santia Chamago. A bedroom her. 2 shy, Yanya Wogo, Southern Penny say, Whooping Bushia be more quality, Aquafida, and I am Wally. To Adama, you do hang layer. You've been a palm dear, that was 18 years, and I be jamming. Was a man near my baby. This you want you read ya. They are money near my baby. No more. And I say, I put your That's your blue. I am a sad and a movie. I show you a the guys are going to actually, I'm saying in a bit. I feel I'm out of home. What's in me a way? In the agenda. What's the big of those guys? Now, I may be a man. I feel I'm out of the way. But your woman. What is that? Yes, think you swap. Not somewhere, see, no. More young now, empty the man with them. I've been one year to show. I can think I suffer. Woman, as some more. Abru, Adan, Abru, now I will command him. One of the boy in the giant. One boy in the giant. While Mamma money a pass. Over the Santa May, now your mamma and won't you walk?
na tia me ani die kwa so me mpaboa egina so me di kan me besra wo kwai se dia tie ma no to na adontene ade na adontene hene ne hema sasa abra numre wo mu hu ye ha na ani brebi ene ye de na mo minim se wodi kai abusa ye na antese ye ka se ye to aso ada ye bibie wo ho ti ya ma ne bo ene ye di bo ye bo wo di a ene na ni die kwa so na tia me si we buru ye sere wo a ye ko ye no ya ko aba enti ni awowo ene ye wo na ye ko ye kwa so yenim de ode beye ti eje be bisa no wa chirechiri mama ne amamre kwa so za akonya wo wode mami akonya wo wode gina he na yenim de ode beye do ada wo ma ti chirechiri me dase ami ehunu mu a efoni a na enye yie ti ka me sra wo kwa na ma bompa ye tiawa sa chechede kon na matu aso se kwan da hote yo ani e fan mu mi nso obi se won sore esa se na oga so obi sore o che ne mu miensa asa anu asore ti wada ama montrase na wani de ya akata ebi ana hon konkon ba na wanti mi aso na dua fa so be sro kata wani ne ye mompa ye kaka asidanka o nyame awo ne ye wo ne ne ma aya wo ye nwa ama ne ne ma aya shira ne na free rande asida for wa wutumi ade nyina ahye wonyame kokroko wa wabo ade no abo ho aka ho wani awurade na ahye wo sa wonyame wutumi ade nyina ahye awurade wo na wo ma ahini ye kese sabre ye bo kwa ye de na nanom hye wo sa ye be ye musuo ni esan ye twam ye nya akopon ayiye yi ho hyehyɛ ye wo dia mentime ho ase agye tokwa be ba ye twam ye nya akopon so bi wa busua mu ada ne da tokwa no ka dia ene awurade so awurade so kwada ma ne na da na ho popim se be ye be wie no atenani awurade hu ye mo bana dum ye kwa ye se de ne ma bia be kotote so suru mu ma ye se de ri anu asem amen so ato Israel efie mi asa awurade ka ye ho dum ye na boa ye so a obi akwa ne taba so fa ne be dura so bi adum ne nti amen yo awurade ye da wase se waje ye na chia me adi die kwa so sabre hu hu ye ha na de de nam no eno ho asem na ye bekan emu ohya na nso mekoni eye benkura ni bi na asoma me empani se de o kwa aten de o ba aten de o gira honi aten trodo modawru meburu techere me da menu sabre nyame dia ma yese obiri san no ansa na obiri sa betwa suo no na firi baba ye ntere modawru meburu benkura ni a ye frɛ no na nakwakudia ye de ne to agogo hene a wawu dada ana ye de ne to no na akwakudia wo yo hene nana se wo hene ti abakan mu a na wo hu na wo so no mu ebu achia no ehye na nyam na nanu madama wo ye eko simpi asare enti abeto na nanom aduana atwa brati ne ehye mo aduane ye ene mu nti ye to dwuma ne bene ya na firi na nanom aduana ya na ebinom se aduana fo abaifo mesewa no manya bayi na emoma ya ni eden na nanom ho ofani munyansa enti da ye so mu eburu muna atwe abrɛ mu ade na nanom sa atwe abrɛ mu ade na wode na mo hwehwentia eja kokko atua atwea no a wodi twasuo eye ni eten ene ho nkonkron Yesu Kristo no ye aduanani enti aduana de eduru ba bi ye ma no so eburu na nanom area a wo freja e ma ne ba ye no ye aduanani esa se eja ye wodia emrofo nyina ye aduanafo na nanom adawroma ya gbawura hai na de yesre ni se benkurani ene soma me wo soma me se asemu ato no edi na ni apre na ta kokko wa na mpani se ewie wo bi na kokko bi asemu yesi ye modia ene wona na ho na wasire ene wodi hu ni mabi etu atumi ka butu abeto ho aha ye ko fie enkunya kase so ena hote na adonten enya kunya tutu akunya papa bi ene nyam wo mu na asafo hene na adonten ni fie ni wura ha no sa hedu etumi bi kasa honhom bi ye adwuma eno nti na nam ye bo wura ha no dasa se ma mamre ni amane ye adwuma wo sha brante ya china akuku no ko hu ya papa bra wani na na ani die kwaso na chia me ansani ye beka sa ko bi ka
And some year back, some actually did it. You could tie a snap. I can't have that. I ain't another. I snap. We have to talk about my back in the school. Not back in the school. And son of a brass and mem. Would you about our real Joshinap? Your mouth fear to see if I to say ya Joshinap. Sandy and Marco go focus here so I Joshinap. And what I say, to one Asante, near will be become. The only woman my crown say, Shinap on your distance signature. And the young Asante for Shinap where this signature, I didn't want to become Sabri. No be your ponation yet per se, your china so I again a Shinap. Who could down to answer your Joshinap? Nana madam my young rahay. Now your Shinap pen too. Now, Chairman, the devil near the refugee. It's not safe. I am with you, and yes, there will be. See, I should not grab them after I would not buy a come. I put out more for them, more far, or so bad, or bad more far. I won't tell you what the mamma was Samamre. Your church and the Biaman and Hubi. Well, who be no of the more than say, dear. And you know what Buada Diania, a free set and no pokia can't you one of the awardee. It is an idea and a Buada Dian Dia. Wobber Wally and no pokiano. Ma make a trend say, walk power here. I am one of Wafu at Nawa, Nanya Bediwa. Into our Wally Bediwa. Name of the Wally Wafu at Tanwa. Now say, no dear, and you're not building in Yamma. I go where you're Wafu. Now, Champion Penny said you're over Ponimasha. And was so it is all well from now call her child, and then I hang in I dear. I'm a daddy in Asa. That's all go with one. Then you saw me. Now for Hanwa, who will who boy be our call watcher, and you walk a while for talk. What's the ocean be Naba? What to when you're one of waffle, over Shepete. But the Kuntu, and I'm any Nanako Kudia. Was so about Papa. I do Supopia. No, you're not the in the Basson at the end of summer. No, you're not being I just son for was some no man and ma and can ask no woman in a friend movie. It's net swapping things. That's the war yard the plan. That's the swatch that's an animal name for tea. It's in Naya very busy. Nayati and the support will be Vidia and the near busy near Yeboah de Diana. Naya Bania Danka boy mine. It's in the same phone coming and Yab watching and a power bebana, yet the same for the bank. Danka boy and I saw the Kaka. And I went to your bed. But the Kuntu, and yet be a Kunkuna bedding. Now I will prove what he might was training in Ashim. Or training in Ashim. You catch the camp. Say, Kutu, say, Pam, and did you pass? Nana, Jam, Madame, my real, and a far, a baba was a thing. Anna, Madame, your day, your baha, your two bahasi, children. Your sort in temple side. But when I say you need to chase, so you need to follow. You really say, ah, then that's a no, and then Penny. And an animal called Yasunya, a bar near friend said. A janat was on a 7 previous a coon once and a pobiatia. And then you want to see at the practice for the nay, here, Mabaha, brought you an entamago, and who here be you. Pepper dear won't come. And then I see a little through back. Toilet through your trouble victory. But we actually, your water should be an ensanka. And Munyam come, Munyam was so my into toilet tray. I will read your son, so I will read once my side over when I know it. And to wait, now was to be a so awesome. Now was soon dear, and the Nana will fear most wrestling now. Munche, toilet tray, and will be a yappy, and could see the out. Now you didn't have an more judge, and I'm not my dear catcher. And if dear person, and Madame, and the body to the buyer, and can say. As I said to one about this tree, and you did she say, I do simple queer. Want to have what you proman, or sorry, I know another compound, I didn't need I just approve of this trading children the cinema. Now, I think be true, sir. I dare to not be over when you be it. So I know, so I can't pack a pinch in your pebiara, or yama. Nana, was so also let them go try your frowa. San or Pekaja, with the milk of the phone, San Wapa, and to move your pesky papery. Yeah, at the whole one and I'm such a biara. Now, standing in the dumb beba, a baba, open some to do. It's what the Lomo Batia, and you got your for Beba, and for Beba, Sana Fancy for Beba. Nana, we are sorry, Papa, for be a newbie, well, free, and can I buy a newbie? Sada, Anna,
ɛno de yɛmfa ma akɔkora ne mmere wɔ ɛte dɛm no yɛwia yɛm yɛ sokodua yɛamfa no Kumasi abɔnten so yɛtumnika kɔ yɛwura si edu nkatea kuro mu ɛpono do mu asɛ kwa yɛkɔ ɛbɛmɛn nananom n'asɛm yɛ twan eti dua ne yɛhwɛ deɛ yɛ twan ɛka wa no na wo wi a wobɛhu sɛ bibia yɛ twan wɔ nu na wɔkyerɛ wo sɛ hwɛ na wantonko yana yɛ nananom wɔ nwuma yɛtoɔ yɛse baabi obi awu obi na enti ɛne obi ntonko obi hinhim na so de dua hye wɔ nu na so tonko a wobɛka atɛkyerɛma ɛhɔ na abɛka sɛ ɛsɛn ne tɛkyerɛma kora yɛ ne yɛ kɔne ntɔkwa no so obi ampata ade sɛ no mu na pata nananom yɛ dua ɛna ɛka ho no yɛwie yɛ ne ɛfa yɛsuo ɛsuo deɛ wohwɛ so papa a ɔbaa kɔ no fo pokua koto kakra ne photo ɛbɔ ho na sɛ ne photo bɔ ho deɛ a ɛne ɛna yɛ nka yɛ dum wɔse hwɛ me na me hwɛ obi ɛno na mɔsrefo sretre ne nua enti wohwɛ photo yɛ bobɔ ho yɛ ne fie ne bibi aka ho ɛyɛ ahyɛnsode a wofa toa na wokae sɛ ampa bɛmɛ na wɔde ne yere pokua na wɔn tete pam na ahwɛ nsuo no bɔtoro egu mu a ɛkyerɛ tete hɔ grass ade ayɛ ne sa kyekyedeɛ no wɔse nka me yere wonyini yɛ sa aboa kyekyedeɛ na nka me nhyɛ ne nyam ma nya ne saa no wɔkɔ deɛ obi a wɔse pokua anɔpa nkɔmɔ pɔɔpɛ so ba ɛkwan na no bɛbɔ poro mu a wɔbɛba abɛhyia wo na ne mɛba ayɛ na edi nkɔmɔ enti ma fɔsh ni wɔse sa ne yere te n'ani a ɔfa bi hohoro n'anim obi yɛ na ɔde ne brush ka ho obi bɛbusa sɛ sɛbe mprɛduasa deɛ wɔnte aseɛ ɛdeɛ na ɔde brush yɛ na nam ne nyinaa yɛ som so obi baa na sɛ wɔba ne na di n'akyi nti odwane yɛ a wɔba wɔamfa brush sɛ busuapani so mu a wɔnkyɛ bi ma no na biribi ankɔ yie ma yɛ ɛwɔ yie na nyɛ tɔte enti Yesu ɛne yɛ brush yɛ na nanom yɛtoa so deɛ a na yɛde yɛnka atwadeɛ ba yɛsrɛ mo monhyia no ma no mu obi ba abaya sɛ pasta tete na akabɔde aduro na nka abɛso a na deɛ ɔntumi nso ahwɛ ɛsɛ asɛ yɛde nipa abɛn na mpɛ benti ɛsɛ nkɔyɛ nkɔ na nanom adawroma yɛtoa so no afra na ni die kwa so yɛde yɛnka atwadeɛ ba ɛnneɛma wɔ mo hunu dwom a mebɔ mu ase de kyerɛ da sɛ nyinaa sɛ ɛnyɛ abosonsɛm ɛsɛ sɛ na nanom se deɛ baabi adeɛ ne hyɛ wɔmfa nhyɛ hɔ a ɛfiri tɔ saa na kyerɛ se so obi wu na sɛ yɛnsie ne yi a wɔpɔn bampo ɛwɔ animonyam kyɛɛ no yɛpɛ sɛ yɛhyɛ yɛ maame animonyam ne sɛ nti yɛnkutɔ nie na nanom yɛnka atwadeɛ nie anka atwadeɛ yi yɛkɔtee ne mama sonte nkwanta na yɛka abɔ mu yɛnom na aso nkwanta no na nanom sɛ motwa bi a momfa mu maame ɛbɔ werɛ so ɛmpa fitaa bibia ɛnyɛ kama ɛma yɛn ɛwɔ anidie kwa so na nanom yɛsrɛ mo sabre obi nwu obi fie saman wɔ sama papa te sɛ enopokua sɛ wɔkɔ a wɔmmra na yɛfunu a ɛnwo ba sɛ bimprɛdua sɛ nsiriboni obi awudu ama ne nyina wɔsie wɔ mu obi wo baako so yɛn kanfoɔ enti na nanom adawroma deɛ wɔpɛ ba wɔ fie ha deɛ ewuo yɛ kyire ɛmmra boroboro na yɛfie ɛmopu ne yɛnkasa mpa pokua wɔ yɛkyi wɔhyɛ nkran aba na yɛatwa na nanom yɛnkuto ɛka ho ɛnkuto yi yɛkɔɔ paga yɛduru hɔ ne yɛsɛ paga nyɛ kuto kɛseɛ yɛsɛ yɛmɛhwɛ adɛ nkyɛm yɛpɛ nkuto yɛkɔ na mahama atwa mu wɔ ne kurom hɔ yɛduru hɔ ne yɛsɛ ɔmampani wei deɛ mo pɛntɛm so mommoa yɛn ampani ampara yɛnya nkuto de bae yɛnkuto nie yɛmfa bi nsra yɛ maame na ɔnyɛ nahanahana na yɛmfa nka atwadeɛ yi nka ho na obi twa mu a wankasa ampa ne ampa maame da yi a wɔda mu yi ne ho agye no yɛmpɛ nka mu nkamfo yɛhyɛ ne nyam yɛnka atwadeɛ yi na nanom yɛwie yɛ ɛne yɛsɛ ɔbatampa ɛbɛkɔ gyanema ɛne yɛne kyɛre nie dabo a wɔtwa suo ɛne da mu ayɛ no kɔn sɛ wɔda mu di a ɛmɛ nyinaa tena so na ɔmfa mu ntwa supa yɛtwa supa di a ɛne yɛne yɛsapɔ nie na nam yɛsapɔ papa nie yɛde yɛsapɔ aba wei yɛ ahensae wɔsena nasae yɛwie ne dada ɛnɛ deɛ ɛnyɛ adebɔne bi yɛkura yɛsapɔ papa bi ɛno na ɛda adi kaa no ada adi kaa no wotwa no na sɛ wosi a wɔma asɛm na ɛfiri wɔkɔ de ɔsɛ ade sɛ ɔbɔ ɔho mmɔden akwadaa bi wɔ hɔ a yɛwo no obi amoa ne da nso mmɔden mu nti wɔkɔ n'anim saa te sɛ na asɛ ne nua no yɛhyɛ nkuran yɛde yɛn nneɛma nyinaa ɛbate a ɛne yɛne yɛde too bɛtɛ papa bi yɛde aka ho na nanom tete no ne yɛde ba ha na ɛde ba yɛde nwira agye no yɛsom ne yɛka de a ɛne yɛduru tam a yɛmia funuma a too bɛtɛ na ne yɛde mia yɛpɛ sɛ baabi a yɛ mmɔtɔn nti yɛmfa bi mu bɔ maame wɔ sukɔtwe adaka yi a ofiri mu apie yɛtoo bɛtɛ ɛne yɛ nneɛma ɛne ka ho na nanom kɔkɔɔ si ohoo di a ɛne yɛne onim deɛ wɔkɔyɛ monhwɛ tete wala kasamna no nkyene nkamfo kɔkɔdɔma ne ayɛ yie yɛde ne nyina ɛka ho na nanom yɛkuta yɛla tasamna yɛse bia na obi abɔs bi deɛ mentimi fa samna bi enware agye sarata samna moma ne bi ma yɛsom na akɔ agudua sɛ
ehia no ne ho akyere no na de pa bi asɛe na na de wodi mirika sɛ na de pa ahwie agu anwea mu a wontimi sesa na de wɔhye ama nipa nyina ne sɛ yanke akoma to yɛ na ehu sɛ yara tasɛm na nko ene di nkunyam so di amia na ehu sɛ ampa onia ɛwɔ baabi ogyina yara tasɛm na nti ahyɛ sapom yɛ wie yɛ ɛna ɔfa ne kristo na nanom kristo papa bi edi mu adanse sɛ safoa de da ho ma me pokuya ohun akwara no akosua ohun de wonye wo se ada akwara na na ta de ayefu ekwan bi aso be ma asem na si na wo pesuku ho asem ha enti na nanom mo hwe yesem na kristo ku safoa da ho sɛ busua pani so mu a wontwa baako wonfa mu obi a wo ha pono ye bie amane ye bie saa na koda na ene yare dom ni nyina ye twem e wo wuo ye kire ye ta wo fufuo e ka ho wo so ba ta mpa kokue fa bi dware na fa bi dato akasie mienu owie ye no fa semna papa bia na obi pebie wo so me ehwe ade obi ahwe wiase na ohu se dia wie ye tie awie ye ehedipa wodi ni foda water papa ya toda bodin wunya bi nto ba bia just a prosogole wo so ode aka ho wodi ni bread aka ho ye nyi ne yire ma no sada na wodi ne kamfa wo se ye nyam ye nto mpete ba bia na yire ba po se do sipoku ya memre wo bi so mu minim sa dia wo se minim sa dia obra wo ho ase mituma ni na sa anya yi a masem nyina ne se awurade wo nkura me na nanom the foda water papa edi ehim o se ahun bone nyina enwane na ne yiri nya tena bia epa ema no foda water ena na nanom o wie ye no elo di mu bi so what dem asa what ya sorry any powder we di bi bo ha ba bi eho hia na di bi abo no wa hye nkunim ewo mu eti ne powder enie what the ni spray ahodo na nanom ebra Yesu Kristo ya wo no a na nya asafo no kohwe no o ma afa bode ne banche ne menkan ne koye o mo de aduhwam ne senti ya duhwam bebre spray ahodo wasi poku ya na sa bijan yete okọ bi a auto spray number bi a wode ba no abeto aso wode bi spray no no ye bi enti bi bia na esase wo ye no wa ye ni nyina ama no na nanom ne nkonni sister day by day you are this ready you are no ni trimu eni nkonni die nyina da wasi ye mfa ni nyina enka ho afin eni nyama papa o wie ye no se enka awale ati sahwehwe me yire papa wo hwe me anaka ma hwe obi ena wo ni hwe rikina adwehwem tutuntim a hwan na wo ka kyerɛ me sa wo ho ayefe na abokuye gumna ate bre wo ku bempa se wo hwe wo hu wo na akwadua medi abene medi amia yese de nka me panie na so bambo wo ama me sese fam enti ahwehwe nie wo de gina se oni pate sahwehwe efiri wo sahwe kwa wo de yehwea eni yehie enti dema na hwehwa e ka na niema ho na nanu madam eburu wo wie ye no e no se ni de kwa so ne ile dware awi oba tampe dware awi oba kono fo dware awi edusi popia eduana ba wasekro fanko achi ase hima ma fe ododo na don tin de chie me de minum so ya de chie ti mi kan da chete ko chia and na se wo kwa wase na je bo hyen o de bo ni yirim o wie na nda we papa bi e ka ho sada eno de na mu ase me kire chimitam na achi ame wo de hyem o wie no se enka ho a wontimi fa moda wo de toma ahwene ebodo bomu tete no na mema na totoma mama enti ni afra ne toma ena na nkwala aba so mu koto san check kwa na san check ma wo de adwuma no aya ama no enti na no madawroma jaya no to na tena wana be ma totoma ma ya wale material enwurawura kwanche na ha nkrofo emedi nyawo enti na nanom odi ni nyina agum o wieye e no fa ne bodese papa bi wose ye mfa bi mo no ne dress papa bi a wode hia eyeyie wode aka ho ne ntima wode bonu wose wo be hia no na ne nkwala wo turu wo mu ache enti wo waniwa enti ma papa bi wose ne yire mfa bi nsini wode ahia ni munyam o wieye no display ka na nanom ni nyina ye ni munyam hye a wose ye mfa ehye ne ni to wura ahodo a wodi dware na yire baapa ni nyina na wadi epile fita so chlema ohima ahesi o wie ye no na na no mo ada wuro ma enti ana wodidie na se na mo ada wuro ma enti wodidie a ene na acha me no wo hye nkanfo anwumire eyesunda esa se ye aka ha ne ente mu nsu na eso esugu ye mu na wanyum se anopa enu se mo frɛ ne se na yire dampam no mehwe no na mo so awie na se no mo so awie di a ene na nanom odi akotwe ema se mo nsu no no sunsu bi the small drum sada ena di US nkania wo se osu na tiri no mo nimie ema ba bia anya han enti ni me de du kwa e frɛ na frodoa eno na be me na
Kwakudua, why you koba, was the ampa, which in a man brand among us, and your food, man, and I'm in other, some of the instrument. Oh, yeah. And I'll send a radio, and I hear your chrome with you. Yes, yeah, your chrome with an anonymous. Yeah, yes, sister, and Cabellman, she is so mobile. Nenso ye hye amamre ne amane ye kwaso a ada ba ma kofa ampra ba afie no saa abra ne ayusu ankre no no obi anim ba bi ankre ni fie me ye hokwo ma wura fie enti ba ma ne be sa nsuo be fa bonsua asa nsuo agu bobla pam de ama ba adware le free work on wa kire wo nsuo kwai na nanom ye ntimi nsa nsuo fra sante atuma agogo ni dwansama amamre ne amane ye kwaso mo na mo de hia na nanom chichiri kuro masuo enti satie biara ampete kuro dua mu nsuo wa ha na nanom adawroma monye bobra pre fa se mama awo ma na ye bobra pa mon fa bi ensensu enware na maye ya se mo pia da wo ma yesu si e bi ye no anya se na no da wo ma eno popia da dwene oda no adwene no se mekwa bi jan akoto ade e ho no kosia na akwakudua e na fe wo mu kan eja so mu ye ka so mu a ma fie ye de e ma nkwala nyina kire do enti si ya kire do de a no se na yire e da dwun sum ye e na de ka ho wona so wadaka mma no na wonwene ema no monhwe ne besiti fita se sukyerema owie no fa asante kete eno na ye nuanum srewufo na ye na so duru sabre sama ka asante aye ntoma mo enti edi mo ni mo nyam de a ene ene asante kete papani ye de sa na afo ama ba bia ye hin ama hu sampa disipokuya okwa na crash na nanom ene die kwa so ye ba na achi ame ye ntimi fa badwafo nyanko ada ye nam ye dan ka boy ye hu no ni ya begina sanka ho ye so nsan aduro wom ene ye di aba samo adawroma munum bi heba enti e kan wanu a ba bia ye oye nyina ne ho adwo e kire nyambo amatimi aboa ye ne yeso aboa ya ye ye ne wani di ne okwampa so enti ye kura ye nsa ye puka sada sanyina numbi no mo sore waka no mo meboa ye ne enya yie no e ma me entita e mo gina ha e puduo ba ko kase ba ko na nanu mo numbi e wa amamre ne yi ka ni do pa ya wi ya ne fa kokko kakraka ya wi ya ne fa Ghana must go na nanu ebi wo bi adem e na anu na adu no mo wo mo dem na ye ho ma se twom obi obaka se bi ni dem bia wo boa me ko ho na aye boa enti se de si ba ye no na ye tin ye ko na Nigeria 1983 alata fo pam alata ya mitirimu de oso ye mu a wo pam ye na nanu obi ko e wa anya adwuma da enso akoto Ghana must go ibi de ko wa hwe ye no de si una ho a wa fa de na akoto mbofu otu to ye no enu ntini ani da ho to obi o obi bia ani da ho na nanu madahoroma de wo ko bra wo ya wo so ampafe ye ma membre mu niema na mo sa ko chinko pa de fa megum madam eburu ye niema ye de ba ye monhwe mu na chance ne de obi dia da asebo a obeje na ade na me gina ha na nanom panisa kasa dodo ya na nemfu so na nam na achia me se me kasa tia obi a won fa nche me na nya me fa nche me me so ya me da bo asie bu me din ni ya apo ma checheku me ya asona ni ya na asona fo e kan fo ye ho se ye ho ofe me hu anya ofe ma ne ha me fa achia no asona ni ana ho nye fe no se ni papa fie ko ana ase ni fie wura enti dia ni any prayer, any hour, and that's it. Come here.